Otumfuo Wofa. Okay. Prekope enemy. Ebusuani mu omo edibia eyeye mienu ebepre kan me ho tini emiensa. Ena yewo de share on so bepre Asante abakosim bi na Nsuta abakosim bi no de opribia na enyi. Yede eche bela nche pi. Mfie se mfie enan ekonum. Okay. Ababubu ama. Okay. Se oji ade abefia abrabo ankasa enye straight. Okay. Ndi sana kunyati. Kunyasi so sana mi hono. Mpenifo no bebre so beka se wunya ne foa. Wonhwini. Dabi. Nti abamubo de rather no ehye me de. Mfai opem so ayade wapeja Asante. Bia obeko bia nti de onim Asante travel lines no kwa no bisa ehe na ofri. Yenso ya kyerem se obekuma se bra Asante Palace bra menchia. Okay. Obi hunu Asante yabone tofa oho. Opemu etia yebekyew. Asantemanso TV yesomosompa. Abusiafo ya mama kwa baba Asantemanso TV so ene Asantemanso TV ya bohwe abepie bo ewo Asante Nsuta eden na de ye baaye ebutiefo abusiafo mo nkan ye ho de de ye baaye ne de nya baba besom ye ne ohene pon de hyekan a abusua eyi no mane ko swaye me kyerese osi bi betwa na nanama chankunya a wo Asante Nsuta na nanama chankunya a wo Asante Nsuta nso si bibi etwe no enam sa akwanya yi so emane ko yewura opem so emre kakra etwam ne ekoswaye na kwose bibi twe yewura opem so enam sa yi so nachi beda ase yebekọ nene na kwakọtwetwe nkunya enkomo afa ni nkunya ho kakra wo femu ansa na otimi ababadi akonya yi challenges kakra ene ade yebeso se obeka ye ho oye fofo na hoye na na wa subscribe to your channel no enam sa ye so amwabeka Asantemanso TV ade hyekan no afei ema remfi se obehye ma foforo ehu ni ekoso ya Asantememu titue ene Asante Nsuta afei mema remfi se obeja comment section wo me a metine mosomo ene de medini edua na de hyekan oforiwa adepa amanfo frema adepa mejoso biro anda mama kwa baba Asantemanso TV oda umebru wanye ne nehie say wanye ne ye nehia okay me din de Asamoah Gyamfi sechra betosumino nana Asamoah Gyamfi sechra otosumino me oda umebru ye kan nana Asamoah Gyamfi sechra otosumino a eyewan minya media kunya no na mifie din eye kwabna Asamoah. Okay. Mitu anamo brand medi mfie aduenu ba ko and I'm the call amanone America mem. Okay. Ti ho and I'm a school ko nyini bo me bra. Ti drew a baby na me yes me befi. Enti me baya me best settle here be adwuma. Enti mo na kyese nkunya semi nso e bai. Sabre ni ekoso akai ahafo se Asante Nsutamanhene ena ene yene no ehye me oda umebru yenim se uye manhene de wo akonya wo Europe so udibie enesen wo Europe so Otumfuo Wofa. Okay. Prekope enemy. Okay. Abusiafo yeni Otumfuo Wofa ena etwetwe nkomo no na kyese ena Asantemanso TV ne yahafo ya yenhira esanse Otumfuo Wofa betimi de yedi Otumfuo akonya ne da hachibi ebia no wakoti de bosia ne de yedi akonya no esanse Otumfuo ebusia panyin a okire de odi yewura akonya eyeye me oda wo mebu enti yewura Otumfuo ayemfia wakonya no edin de sen Makonya de ewo menhia ebusia panyin. Okay. Ayekofo de adakofo eba adakofo na many penny ka wo nyina bomu a enam se many ofanti no eke se na makoye abusia penny a me da wo nyina ano abusia for sele meka ya no Otumfuo Wofa wanya Wofa keke wo saye busia penny the senti ono na edumi bi na Europe so akonya to a owo tumi kire se me de hyewe
ɛna mepɛ sɛ me ma no di akonya ne sɛ nti ayɛ nhyira me ɔda wo mabro wayɛ abusuapanyin wɔ yɛwura ahemboboa no no nnwuma ne bi ne sɛn nnwuma ɛwɔ hɔ Asantehene nsɛm deɛ ɛdɔɔso okay na Asante wɔ nimdeɛ nti ɔmo akyekyɛ nneɛma ma deɛ obiara okay ɛyɛ na obiara role nti me nso me wura hɔ a mebɔ me Wofa ase akyidɔm okay adwendwen Asanteman ho okay adwendwen Nsuta ho nti sɛ biribi ɛnkɔ yie anaasɛ mete biribi a metumi kɔ ne fie anwummerɛ sɛdeɛ ɔno nso afotuo mu kaeɛ no sɛ bra me anwendwen Asante ho nti deɛ menim mekɔ ne nan so a yɛdi nkɔmmɔ na ɔwɔ biribi a na ɔno nso akyerɛ me deɛ me so menim so maka kyerɛ no deɛ ɔno nso nim na ɔde adan yɛwura Otumfuo ama Asante ayɛ fɛ Asante ayɛ krabɛhwɛ afɔfɔ ko wadɔ ebi ani nso abrɛ yɛwura Wofa ne mpɔmu a ɛne ɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no yɛgu so ane Nsutamanhene mekyerɛ Asante Nsutamanhene ɛtwetwe nkɔmmɔ me ɔda wo mabro nkunya tɔ a yɛ na yɛ aprapre bɛhu sɛ abusua wɔ yɛasɔre abusua wɔ eduma bi mpo a adeɛ baako afei nkunya ne nti no na yɛsi yɛn ntoma ago fi ɛhata abɔnten sɛ foforɔ mmerɛ umu bi mehu bi paa wɔda wo mabro umu bi amu nkyerɛ mu tsɛn ɛne sɛ abusua no mu ɔmo edi bi a ɛyɛ yie okay mmienu ɛbɛpere ka me ho nti na yɛ mmiɛnsa ɛna yɛwɔ de hyia a ɔno nso bɛpere but Asante abakɔsɛm bi no anaa Nsuta abakɔsɛm bi no ɔno deɛ ɔpere bi a na ɛnyɛ yie ɛno na ɛtwe yɛn nkonnwa si no ma ne kyɛeɛ ɛne nkonnwa ɛboa ma yɛtumi asi bɔne biara ama mu okay mewa yɛnhwɛ adeɛ ebi wɔ hɔ nom akonnwa no yɛbɛtwe ho ma nso na ɛkɔ na ɛba ɛtumi di mfeɛ du nkunu mfeɛ aduonu ebi kora tumi di mfeɛ aduasa wohu bibi saa yɛdeɛ deɛ ɛkyɛ bɛla nkyɛ pii mfeɛ sɛ mfeɛ ɛnan ɛkɔ num okay ne mira anya anofo okay de de ma wetu form nti ɛkyerɛ deɛ but ankyɛre pii sɛ nyɛ nneɛma bi na ɛbaeɛ deɛ a nanka ɛnka ɛnnu mfi dodoɔ koraa ɛduruye na mira da mabro abamubu ama sɛ ɛkyɛn ɛne obi a nyame ahyira wo the time I was starting to kwan wonyam nimne bebree yenim sɛ obetimi ama corona yɛ fɛ esansa ya na motu kwan a mo bedru a mo pɛsɛ yensu yenya saa nimde na ɔde obi bi kakra ba yɛ na woyɛ wadwuma na afɛ nkunya nsensɛm kɔbra enye ni me du Europe nso asatam na nya me yɛ no Wofa wo kɔ wachi abamubu ama okay ɛne sɛ wogye adeɛ abɛfie a abrabɔ ankasa ɛnyɛ straight okay nti saa na akonnwa si nso saa na mehu no okay mpanimfoɔ no bebree nso bɛka sɛ wonya ne foa wonhwɛ ni dabi sɛ wopere ne sɛ wogye ɛba baabi a sɛ ɛba hwɛ ni yie okay nti abamubuo deɛ amam okay rada no ɛhyɛ me de mansotwe ne hyɛ yɛwurade ne korɛ ɛhwɛ yɛwurade ho sɛ wahyɛ ne ho den ɛna ɔbɛfie mira wada wo mabro ɛbrɛ a yɛbɔ wo din sɛ yɛde asoa wo ne sɛ nti kɔboa wo ho bra wo free Europe mso hɔ nom yɛde wo kɔkyerɛ na wo ba no ayam hyehyɛ anka ho sɛ afa mmiɛnsa no bɛka ɔmo abom edi odwuma dabi okay ɛno deɛ ɔmo anam ne ɔmo nam na ɔmo suro okay ɛndeɛ manka na meboa na deɛ tie ni deɛ odi w'akyi ɛka kyerɛw sɛ tobo ne sɛ woantobo a na kɔyɛ sɛ deɛ ɔmo ka no wontie okay deɛ na mensuro ɛne sɛn deɛ wɔpere anaasɛ nkonnwa pere no
sana obi abeka kyerɛ sana etie ɛsɛ hwɛ wata a wote so yie hwɛ wo nso a wonu yie nti wobɔ ho ban ɛwɔ saa nneɛma no ho nkonnwa nankasa bɛbɔ akyi dɔm bibi ntimi nyɛ nti me deɛ na mensuro me wa yɛhwɛ sɛ ɛwɔ yɛ Asantehene mu no yɛnsuayɛ ɛyɛ twema mentwɛn yɛhwɛ sampa na nsɛ yɛ sampa nsuayɛ yɛde ahobambɔ for ɛna ɛkɔsuayɛ no mpo etuo toto baeɛ mogya kaguye ekuro ne danɛɛ yɛhwɛ yɛkyi tete mantan no so kuro ya saa nyɔmanyɔma ne bi kokɔ so emiamia bebree kama yakɔyɛ sɛ yɛwura no mu suae bia wɔn a wɔanya no ɛpɛ sɛ wɔde basabasa yɛba na wonam saa basabasa yɛ mu no ma yɛde ahobambɔfoɔ ɛna suae ɛwɔ nsuayɛ mu wɔ Asante Nsuta kuro yi mu no bibi saa seɛ Debbie, bibi saa rather no ihunu ɛdɔ nipa a ɛbɛbɔ pem so ha no yɛn nso so saa na hyɛseɛ no mpo no na ɔmo kyerɛ sɛ amanneɛ ne amammerɛ nkyerɛ sɛ yɛnyɛ no wɔ ahemfie ha Otumfuo nso akyerɛ me ka sɛ Debbie wosi akyerɛ Nsutae nti yɛkɔ yɛabrɛ kɛseɛ hɔ bibi asa ama anigyeɛ wokɔhwɛ clip no ɔmo bɛkɔba yɛ a wobɛhu ɛyɛ fɛfɛɛfɛ obiara ho anka yɛpɔn yɛ no so obiara kɔ fie asomdwem nti ha deɛ yɛsi sampa no ebi amasa ɛde awurade ase ɛsiane sɛ Otumfuo wɔ fa fie deɛ wontumi mbɛyɛ saa de daabi na wobɛfa yɛ twam akokoma ase ntumi nya saa Otumfuo wɔ fa fie miwa mayɛhwɛ wɔn a nkunya perapere ɛbɛduuyɛ yɛne wɔn mo pereyɛ na nanom ne nyame adaworoma yɛde ahenkyɛ no ɛsoayɛ no wɔn aba ɔmo baayɛ nso a yɛagye wɔn mo anaasɛ nyɔma mo te sɛn dodoɔ no aba ɛfiri sɛ wonya si akonnwa wie a anaasɛ ɔpem sɛ ɔkasa ɔkasa sɛ nipa no yɛde hyekan a woni biribi a wɔde bɛbɔ no ɛsɛ ɔgye ne to ɔmo nyinaa nso ɛsan baeɛ agye ɔmo nyinaa awɔ atu mɛdwene ho a menya hu deɛ ɔmmaeɛ ɛna yɛnkyɛe afei na adi bosome sɛ mmienu ɛkɔ ne mmiɛnsa so nti probably by 2024 January mu no thereabout yɛbɛhunu nnipa no bi a ebi a ɔmo nso bɛka ho ɛfiri sɛ binom abɛyi ɔmo ho adi a mekora na menim ɔmo nso mfii sɛ ɛntwa yi a ɔmo nya kasetia nso aba amɛpa kyɛw agye obi nyinaa ato nti ɛno deɛ metumi agyina maka sɛ about 90% or 95% deɛ obiara aba obiara nana ma yɛmbra yɛ fie a yɛfetie mu yɛnim sɛ akonnwa tɔ a nananom a ɔmo hwɛ akyerɛ ebi kodia ɛyɛ dan yɛ nim sɛ ebi bɛkɔ akɔdi ada opponent saa nananom yi ɛbra yɛ wie yɛ ne yɛnim sɛ ɛyɛ dan a wɔwɔ ahemfie ha deɛ wɔbɛba oni ɔmo relationship no yɛ ha deɛ ɛto twa ntɛm ɛne sɛ Otumfuo kasa wie yɛ na deɛ obi agyina biara no ohunu sɛ ha na mewɔ a ɛna ha na ɔpem sɛ ɔsɛ yɛnkɔ a ɛhɔ na yɛ nyina ɛkɔ nti ɛno deɛ metumi agyina hɔ aka sɛ Otumfuo kasa yɛ na ɛna ɛkɔdaeɛ yɛne wɔ mu a atra nkonnwa ɛne ɔmo a ne wɔ ha memani suade hu no deɛ ɔmo nso ani suade hu no ɛdeɛ na yɛka bɔ mu a ɛbɛma Nsuta afa ne ntoma pɛɛfra yɛhyɛ ideas wobaeɛ ɔmo a na atwa me ho ahyia ebi nso so yɛ na ɔmo ni ahoɔden nti yɛwɔ daeɛ na ɔmo nyina tena ɛne ɔmo hyia kwasiada yɛbɛyɛ ɔmo bɛbɔ m'akyi aloma kɔ asɔre nti ɔmo deɛ mentumi nyina hɔ nka sɛ obi ka sɛ na mewɔ ha nti bɛtɔ sɛ ne no mene oni no nyɔnyɔn yɛne biribi asa wɔ ha nti ha deɛ biribi atɔ abusuafo yɛwura sɛkyerɛ Gyamfi abebio ɛna yɛne no egu so ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Asante Nsuta yɛwura ɔpemsoɔ Wofa nimpo mu a ɛna ɛnɛ
Asantehene so TV na twetwe nkomo no mira yenim se oba ye nche boso memienu ni be aya na yesi ye de jawo ye de sowa yes ye de nya de jawo de mira so ye nhwe afi na kona wiye ye besi afi foforo mu se sei oba ye ede na ye nhwe ni the nhwe no de e kroye na dika enti se munya kroye a ene ho nsem a eda wani so ene sei nsasesem enkunya sem because nkura etwa nsuta nsuta says about 46 nkuto bibri nso ewu afiri mu ahyesiyesie nsasesem antia no ena yekuso yeguntonso yegu asama ibenkum menifa eno na sese de yede asie ne so se ye pese asomdwe ba Asantehene no eno ne ye first priority ade a da ye ne so edi kan a ye pese ye mane dadin enye mrede ba yekuso abusiafo se de ewrasie no se sei de afie da nanim no obehwe na wabọ n'echi fapem ni yie esanse waka ho na yetene a ibeduru ntem eti se de yewra esie no mi roda o mebu ye jawa ma wako Nsutamanhene behwe Ghana man hwe ya Asantehene Wofa se den obetibi ebe pese obese bibi atre Asantehene TV ahwefo Nsutamanhene ene yewra opemso the meka kire obi a ohwe ye interview anase mo station ye Asantehene TV epe nkabomu epe mpuntuo de bia yeka ne yaka mpuntuo ne yaka emabuno ene sei bibia ebetimi de aye ede ahye Asantehene monyam ene da obi ani so se ebetimi amboa Otumfuo isi dwem ne se okoba bia ohwe dom edine a efe eno ne yepese yema anboa de nsuta adakofo akodi bia ba bi omo bia yehwehwe omo no aba de Asante omma akodi amanone de no mso betimi de abafia beboa enti saa ne na yehwɛ ne se betimi amba Asante afa ne ntoma pefre opemso aye ade wapeja Asante bia obeko bia enti de onim Asante travel lines nkwa na obisa ehe na ufri Kumase anaso ufri ha yenso ya kyerɛ se oba Kumase a bra Asante Palace bra menchia obi hunu Asante yabone tofa ewo opemu etia yebɛkyerɛ amohu enti di minim ne de mpesa me ka kyerɛ obi a wohwɛ ye nse esre ma mu nyina nso Asante enye fe enya kono na enye krabewe so abusiafo se ne yewra esie no ose ye nyina ye nso na ye nso Asante mu se de Asante guso akono no na nya akono ofoforo kondo esanse aya akono ema wona owo abanone kra no wokon adobi the said no ye penkabo modo ye mebunu nso iyeyo ene de ekeka ho eguso aka me se ye ne Otumfuo Wofa prekope ena etwetwe enkomo dasese oye foforo na woba hanoma na wa subscribe channel no ama anam saye no so obeka Asantehene TV adehye kan no afei ema remfisa obehye ema ofoforo emu de ekoso ewo ya Asantehene mu a mema remfisa obeja comment section no me abetine mu amesom no bidini eduana adehye kan oforiwa adepa amanfo frame adepa mejeso Asantehene TV, yes, so mosompa.